Ewe asantuma UK suni ebusiafo ene yede abakwasem ene amamre ne nam. Dwumadi a yedi ano no abakwasem asem abakọ na ye kaiwo ena fi amamre ene amane di won kranza memu a Beredi ekuro bi a akom ewo so na dodo nso akọ akọje akom ntete ewo ho ena dodo no nso akọ akotu suman efiri ho ye kiremu a na asofo akotu asuma efiri ho de be ya sori adunsifo akotu asuma efiri ho de be ya so dunsisem ena fe malam mfo no so akọkọje abosom ho ano so de malamsem ena ebinum so akon ayi wanim se o yakom oji akom waje ntetiye ndi uko Beredi a University of abosom titiye we the energy na ahomeka ni nyina ne se pay angel dwumakuo foforo a waba we the abofo no awu ena di sika no free amanone de abre wo de hye no wo Ghana no ana abibre mu no odofo ko Play Store ana Apple Store na download pay angel wo download wi a asantuma UK promo code no boshem osika no abeku unuane phone so entem so ekinye bie ni ho ebusun Beredi na so wada no ho bi efise se wafofo nyina dane moa no anane bia odane abo obeche wawe ne nyina ne se ene ewiem abai amade nyina ye kakra amaye enunti se o amanone na se o send sika e de abre unu ebu dihye bi ewo abibrim empo Ghana bomoda so ko Play Store ana Apple Store na wa download tap send o download wi a promo code no asantuma UK ubohye mu a eno ano no sika no ba begu unu ani phone so oba ne phone so nya fei eno kosto santene bank ana post office ana mpo ode be mane amamu nsensem akoye ensempia oka entumika Ojomtuni Dr. Pabuba wanyan be bi ko ato dwumbi osi ube nwuna ayinu obehia isi na boturu bojo enye na yesu asennua no na mesoa no eno de woka woboa vize asennua nya de keto a obetumi asoa yesu mpo de hwe asena wo asofo bebre ene adifo no bebre de abosomsem ene ye onwuma na kurobi on kranza yefro Beredi ekura a wotete akom ewo so eno nti asofo bebre adunsifo bebre ne malamfo bebre ko ekoje bosom no bi de beye onwuma na nhye ne se afi bi edura isa de bosom ne ko na ekoya mamre ewo so se de beye a obeye nam ayehye aboa wo sofo na adunsini no enti we santri ato ya enya konfo nko ene di santri mu asofo ka ho malamfo ka ho na adunsifo ka ho wono wa beje won bosom na woba abehyimu kra na nam se nipa dɔɔso nti na ontumi ni santri ne so nti won bedura ombɔpa na ebinum age dwuma no aye ade ama wo mu etiwe santri a asofo ka ho adunsifo ka ho malam no bi enso eka ho ena woba abeje saa bosomi ho ahoɔden ade akɔ ohwɛ bɛmɛ ya bosom kɛseɛ no a wo matumi no ene dane kɔ akira wo so no a ɔde kɔ no ena wo dwira abosom ni nyina nti obia wa